Medin de Nana Safo so do twi kwaso hena santene pempon de amane beto mi wura ni fa mi ankasa mi wura ni wofa Apostle Dr. Kwadwo Safo mi kakra bi na no fa no na bia wo kwade a enkonti ni odan bonkom so we santene de hye prekope na santene mfani ni agro no se de beto ni mu ti ba wie ya Apostle Dr. Kwadwo Safo founder dan bonkom so ni beto santene yes Adaro ma mobile no so ni mate sen ne kotoko message no sen no sifa Apostle free mu no eti sen also in this year prekope wabobra nti ompe de bia wo nachi emfa mamre kwanso nye bibia de besi bia